ene de ohun nyina amanfo adwuma no no enti ma me akonya na me ngu nsuye mfa ma me nana no Matia. ade ego manim nyina ye nipa nkrofo bogese adwuma ene woni e woga na adwuma enti nkese wo ba na me ye wadwuma banwa na nipa no me pese woni ne tena kopem wiase ada kwa me nyina bekọ no na me de etim wa ama Na funu ya ma obi akaba e de ba too much GHS. Ya be pie mu e wo eye kwenansha aso eye. Na ene niema bi ya ekoso wa ha se ne mi ankasa me hu adwiri me hu bi da. Esansa bere bi e ba kwenansha de e fa different level. Ene na fade akura kire se ne ni abere. Ye be kɔ no sisi asanse ye bere ni esua. Na on kyerɛkyerɛ ye nua na ho bobom kuta kura ensuo gum. Ene ye be wie no betimi ehunu niema ekoso e wasase we so ben se bere kura kwenansha. Ene niema ekoso wa ha nyina no ne nsa na se kyerɛ pa ene se. ye ne bere ene de ohun nyina amanfo adwuma no no enti ma me akonya na me ngu nsuye mfa ma me nana no Matia. ade ego manim nyina ye nipa nkrofo bogese adwuma ene woni e woga na adwuma enti nkese wo ba na me ye wadwuma banwa na nipa no me pese woni ne tena kopem wiase ada kwa me nyina bekọ no na me de etim wa ama timi tim ya de no de hyefom na me de wie wetima eno ano no wo na obetete woni nipa korentem se ye adwuma sem mo amu aburochire wakotena buroni oni ne ye adwuma usika sam koyie ubi bia nkoyie a bra na menya ade ewe mfamo na me mfa ntimosi nya de timosi kirim ade mawa eno ano no sika na woni naso no enda busumi bia obeje Hey. Enti sa niema be bayifo bia ntimi ben nkrofo adwuma no ene si wono inshallah na kyerɛ sɛ nyaade a wo mu begya wo machi dabi ena sika ye kutam obi tibi kɔgye bibiduro e wo dunsini wo kɔ a na bayifo aba abɛsɛ ye duro no enti wo ba na obegye duro no me hyɛma wa wo sɛ me di sika wi etum be 30 minutes na mai kɔ bayifo bia ntimi nsa ye duro no obi wa sika ngina ne nsam sika engina ne nsam wonye kuhwini ensam bebere wo ba na ma ya de wedi ama wo 1 cedi o 2 cedi fa hye wabosuo ebere bia ma we nde wabosuo obedi yare bebere edi ni panya ba wo fare so wo beka me number bia me de beto so bia na WhatsApp number me sere yare bia doko haw bia no se fa sika sem adwuma sem American lotto asem wo abrochire wonye krata wo ga na opese wo kɔ wo ga na opese wo nye adwuma wonye adwuma nye yare so haw wo koda na jo wontumi na wo so da ya basa enya sibo ne di wo chi agata ana kraman ana nantwie ne nyina ya baifo asem ntimi sraw sami nua ba ma ya wo so opese wo di president ensura chire afi menyi uti by the 4 years time no wo be ba be hwehwe ba bia no nye ni panko na beto abama wo nsuo mu abode samaifo emurwafo nkwakorafo no nkwala motia mo na beto abana mo emfa wo se wo ya akwala emfa wo se wo ya akwala Ghana fo bu se wo ya akwala ba mpanyifo no mta wachi no mina me hu omo so a me hu se wo nya akwala tinyankopon mo ho bai onye ni boni mfiri wo so de obesom bia no enye yedie na anije mfama na Ghana ponya no betena so enti yare ha obi aso obi ji ukunu obi ji uyere HIV ana diabetes pressure hepatitis B a twere dam
asma court asema hini asema asema na ni nyina kwan ahya me fibro me ne me yire to awo no ma me be ma nya adwuma kwan ahya me be ma ne so adwuma so munya den ya ne mu na ye mere obi adwuma yire ye sikasem de wo pe bia no o fa me number na ofre me be di nkomo betimi aye na WhatsApp number wo aka no WhatsApp na reply di ama ti me sere wo lucky so wo o di wo Holy Bible wo Holy Bible e wo na Holy Bible no so ne dia ne asofo dia asofo baha ai come to me wo wow lucky so bibia o hwehwe bia e wa enti men kasanche wo de dia hia se fa me number 055 123 27 21 055 123 27 21 wo bisa bia obetime obisa me kwena Ayisha nsam de dodo na na wo ho ma pese me bisa wo esan sa bere bia ba se e won kyerɛkyerɛ wo de fam na na sa eye ni nyina kora ehwe egu ano no eye sa oyo oba wo peto nyina e wo ho de wo we no ya na ma ni benyim sese amaya no ne o mayi wo myem we ene Bible no nenam we ene Bible no obeji Bible na me de amano na wayi na furu ewo social media no mo to mo ho ama bayifo mo to mo ho ama mo tia menu ebe ma wo yere na wapie wo beba no na wayi na furu e de ku social media oba no tini woni obetimi awo akwala no na akwala no sabi wada ne jimijimi ana waye se obi na adwe mu kam ana oba no kwakwo a woni akwala no nyina betimi ewu oba no ankasa na akum no akum akwala no enti wonyema we me share drama no wodware na ode we so sere na from oba wo kuro bi ante oba wo na obi ante ene we ehun me se no aboa tian bi e kanipa ana scorpion e kanipa na munya tentam na mo fa blade tete na mo pass awa na mo hwie fo a mo fa ntare so e be twe poison ni nyina ma wode no wow e be twe poison na ma wode no oba wo peto wo peso oto no wa nantu nyina ye kese a 3 days pe e pa cheli we across dem yi eno so me ye mo sofo cross no be yi na da wo komu udware a wahwe oil no nyina asra wo enti ekodu se edu cancer na powers na ba na eba wo be ka nipa ne tiri usem aka fi asem ebe ye obi anwo ti fa number ne 055 123 27 21 055 123 27 21 kwena Ayisha edena no asi adofonom just him ma so no ebra no sabe ya da bia ne betimi ade ye bra so ne ye ba bia mbache bra hweyen abra ne ade ye adwumanti ha na ma kwan se ye mfa ye nsem ni nyina ensi ne opese obisa kwena Ayisha ensem opese one ne kanyina na oba na wo friend number na onu akasa no bedi nkomo se ba ne se bibi na ekoso nso a wo ye message ne de mana bibia betumi e kama ne wa hwe wo fine ama ho atimi ato too much GH and when you go so I will show me something. And when you are boy so I message so like and subscribe. Now I share so at the amami. Just so him background.